Kodwa wo mo de nam nsuo no so no nyina emmemon wo mo nyina wuyi eme yekoya amamre ansa na ye me gina ho nipa 15 ye yi wo ma no mo nyina wu esan sempanfo se bosom kra wo den a ene odi abowade Arifo yetena seseya na eye ngita ho enkomodie ene ene mu bedi a enye nkomo keke nkomo a adesua wo mu na afutu wo mu na yetimi edi bitu ekotodwem ebobra eno na da biara da no yetena se a yehwe hu se yarefo wobenya bibi edi afi nkomo a yedi mu ene na me wakwa aba edo abanyansapo kasa mfonyini so nyansapo jesoma ye baabi ahwefiri bia se yesane no banweba ekwan so Baby, I will be a subscriber, share na like na for adwenche fa to ase fa ma me se de bia moye no no. Medical ka chem dada say ye bebo nkomo enkomo adesua wo mu. Ti ma me nkwai na me yankasa nipa na me ni bedi nkomo no no. Me yankasa nso me nim no se de ewu nim no. Na afi ye nkose nkomo boda se na ye mfemfiri ho. Ora papa me mo akwa baba nyansa po. Meje so papa. Se wo mpom ye de. Eja moda woro ma bibia aboko. Okay. Wo de ewu nim me. Ba me nso me nim mu. Enokre. Unime enimi wakase fonyini so enya sa enti we ne bread kan ya yehia aye bedi nkom ene ne wadawroma wo ye hwan wadawroma de edi kan ye bedo obo ade ase ne ada agya mo ase na ye mede nchi akese ya ma watiefo no wahwefo nyina wadawroma medin pa ye de wo me nana kwasita no okay medin no medin ankasa no nana eye wudin ankasa e won krata mu won krata bibia aso de o papa no ma me na omo ne abrofo no nye fan brofu bia amfra enya asem ketua edin na sanete yakro na kwasita no okay akwasi ye da ede wo e na tano no eye mebusum din na ye so ye konfo ana sanete me ye konfo me tano konfo okay sanete okay ade na arefo afedi ekuro no ani awai ama yebetimi amia doa no ametimi atwetwe nti ye nhyase na ye hu se ye ne konfo na ebedi nkomo no na akwasi tano ene ye ne bebo nkomo yi akwasi papa o papa ye konfo ana there be me papa nye konfo na me nana na ye konfo me nana na frim ena me papa ye gina ne tano so me papa ye begina okay e wo tano so na ono no enam ne ma ba ko mienu bi nti ono na ntimi ankombo so okay nti me ye wo me no na me nana ne te ase na me nana bi nso kom nti me nana ni frim na ese me na medi ade na me papa san ade me to no ho enam se me papa ye bagina nti ono asuo ni din na da no so nti ode me to no ho nti me ye frɛ me tano no papa nso de tano okay nti na ese masan betena me nana akonwa so ye tano akonwa okay okay na ese wa nkasa papa de onye konfo o ma menye konfo o nana mom ewo fie ho ewo fie nti o nana mom na ekom okay na papa de firi mu no me ne yede me sie ne na so ansa no wo firi mu okay na emo me papa ye tan ye gina ne tano so ye begina wo tano so aha enene mafo no me mfamfiri na hwe kra etefo no kra bi hu na ebidum kra nyine bro samu hu ade ye ne bagina o ye gina me papa ye gina me papa me da ase ye wo no ne yede ne ko gina nsuo no da bi se ye kase ye obi ye bagina me na na wo me papa no ye frɛ no antiesi osi so no me fa ne se ne mbaba wa birim se de oba bi asi so a opa awo na oba bi ani gi awo ho no oledi si so na awo ne ma na awo na ye den kompai boni adea nunum nuko hospital ni adea na awo ne ma nti okota no bosomfo bi ho na okosere ba ne free okay asuo no ho nti asuo no ne hye nkom to ho da ye de be da me na nan de be fa afuru da wo de be wo nti se de ye wo nkola bi mu abosome nkono no me papa ye wo no bosome nso oh okay sa ne ti nti wono de no wo ye asuo no nkom hyeba aha nti wono no ye kogina anansa ne ye wo no okay asuo no kye no nkom ansa ne ye wo no sa ne ti mi bisa ofisa ya ne binum ka se sa bagina yi ene nsuo ba ya na sabio na nanom manimu ana o ma ye jimijimi
na won mu suban na ye basabasa bi ene niema bi a etoda na ye de wo toto nkwara bi hu mempese mebu omu din ne saa niema no kwanse emmoa o papa na oye saa nipa ne bia na wadawro ma me da ase bebre so obisa me saa asem wi ye kase nsuo ba sebe mi nyansam ne me made hunum ene madwuma a me yemu no sebe nsuo no kura da ho ne ye nyame abode nsuo niba sebe nsuo niba ade bia nsuo bi be ya ama wo bia ye nyame ena wasra afiri no ho na nyame ama kwan no no de ama wo nsuo niba ena ye to ye ne hwe wiase afa na nyina obi wo ho a na oyare ne ye de akohye se oye nsuo ba ena ama ne yare sebe ye nyina nkan hu se nsuo ne abosom kura no wo mo ye nkofo bi a sebe wo mo mpa adefo enti nsuo bi ampe yarefo nsuo bi anwo yarefo da enipa ye niema bi fa nome ekowo nome ma enye nsuo ma because nsuo no kura wono obefa no wadidem a ompew yes nsuo ana bosom bia wo ye bosom kan bia no onware obi a wadidem because akom no ana sabe bosom akonwa so tena na ase nsuo ana bosom wo kan obi no etese ya de ubedi wo hene enti obi akom a wo ye nana wo ye panyini wo ye akwala akora na wo bekom a wo be ye panyini enti nsuo mpe obi a wadidem nye so wo mpe ne se wadidem to onye nipa omfa obi a wadidem ntena na konwa so because adwuma ne nya adwuma eda form saa sebe kusabi yakronto ebi a obi a nani ni ho obetimi atimi aye ne saa to omo po obi a sebe wo gyegina ne ho so watimi aboa ye adwuma no wawaye ni dia mame ene na mame nhwe ye bebe nsuo no so ne abedi nkomo pa ba mame nhwe wei ye di nkomo nyina ye nya hu kura a wo firi mu enokre wadawroma meka ne se ba bia medi medwuma ene kura mi firi mu sesi a babi kura mi firi mu nko ena babi medi medwuma nko na me do ko babi medi medwuma meka ne se nam se medi dwuma ho a chintie ho ana mafiri san se ho na me nana mokotena aye ho na me papa mokoye afuo omu nyina akodo wo ho ntimi mfa se ho na yekofiri ye ena ho na sese ne meka ne se agya modi madua ye sehwi yo udru sehwi yo so a yekuro bi afre ho nzaawro a wo tranzaawro a wo konkodum enkodum kuro no ehu na mewo bet mi ni kuro ni mu twan mi wo kuro no kotia nti ohena agya mete na sa aseso ye frɛ na wusu kwa otewia a otoso mienu eye na nkodum hene na wusu kwa otewia otoso mienu agya mi boni di anuma bu mu ase esan se agya sa na tie me papa preko pem bibia no nti se hwi ho na mi di medwuma ho na mewo a wo ben sa nkodum ho no sa ho a nkodum ho no na ansa na obedu nkodum ye frɛ kuro bi pachi ene nkodum ne ya abomu kakra nti pachi ho no na agya moso ya agya mo de ya so ya nkaza okay nti senye ho na amokotan kodo ye na maame na nka kuro bep so pa na wufiri ka kuro ankasa me firi so ya asante mampon mampon kuntonji ebu hin akuma nana no sa ameni ampon nana no okay wodi atudo na agye motata okay nyanso no predo ene yempe bibi ni ena sese de eye nkodum ene pachi eho wo sefi atoye emantem anase atoye tifi mantem wo de no meka ne se atoye tifi mantem meka ne sa okay say mon say ya tichim na nka first na nka ye western but then no ye wo atoye tifi mantem ene ye wo atoye mantem pa entina me pushina ama ye hu no je say no ye hu ni nipa kan ye hu babia ofure ani babia wakotena ne nananom akotena enti anya me nwa sansa me ubisam sesia me firi nkro be asam yensa so me firi adwoso onwe me firi jaache efiri pramso na pramso pa nkasa na de bia me kan makonwa si a mitimi di hene ma ne yeyi enti nya me nwa so no so ne de ntisa afei na ani na wakotena ho ache na wo nananom akodo ho yi ani ade ade ani na obetimi amma ye kuro no ebia na bakwasem kakra sense wasa akoye komfo idie na wuntimi nkotena kuro ma abra wunsua kuro no amamre ene amane kakra senye ni nyina mpo akakra enti boye nkomo me da wase kakra se me nhye da nko akiri bibiri sanse se be mpanyimfo wo fie na mintimi nso metutu anoma ho na me mfa nkobi so mo sa aboa be ni ntimi nhye da nko akiri bibiri die minim ne se hwie kuro bi a ye nananom ko ekotena okobo obra ma ye nsusu ye benyini beto ye agya asuuta no eda ho asuuta no ne da kura ye frɛ ne nzaawra
na sahwi no meka ne se eye kuro bi a omu nyina aka kasa baako ye ne anyifo ne bohye na sahwi kuro ne ye kuro bi a menhye da nko akiri bibire no sahwifo entoto o mamamra ase na ye kuro no so ye wodabone ene dabi a meka ne se enye dabone na enam se sahwifo ntoto o mamamra ase nti ye dabone sem ye mfa ni agro na ye da hunu so ye mfa ni agro sahwifo oda ye de ko afuum ye oda ye mfa nko afuum saa ne yema ni nyina wo ho ma meka ne se sahwi eye sahwi na mempese meka akọ ebunu mu bebre na se wo de meka se ho na ne awa de abezi samde enokre ye wo me ho otepa on te se otepa aha wo bisa me se on te se na me imagine so otepa se minimpa se no na me bisa wo ene waje so kama eti mete sahwi no woni ba bia fra Abraham me ye wonkuro ni bi wo ho a sahwi yoso ho na wasi no afaka na wawuram sahwi yoso ba bia obesi ankasa no unse sahwi kuro no ba bia cars nyina kumase cars nkran cars ni nyina begina dwunase omu begina dwunase ho na obi afaka akoni nko aise kajetia na obi afaka na ode dwunase ho na abenya kontomra ka yo obefa yoso ka wo ho yes obefa debi so ka ene nkuro ne dɔɔso sahwi mibisa o sahwi akontom na ho no na yebesie na yafaka me wofa bi na ne koko ho ne yekɔ Abraham ho ɛhɔ na ne koko ɛwa misha yekɔ ho no bese 7 years enti wakom fie bese ni wadawro mama komo ache meka ne se bosom ne kan me wabra na misha ntimi ma ntimi anko school ama ntimi anko nyina ye bosom no ade bosom mpe school fo o pe school fo na me said ye bosom ni sika me na me wo school mu kura no wode ma ba fie nti efie mpanfo esere bosom ne kasa ese eja omomwa na me ntimi nwie kakra nti eja me wie ene ye tam na JSS ene ye kan JHS nti me wie JHS ma ntimi anto aso oh okay sa ne wuko bi me ko kakra udin de wutumi tworo midin midin de bitimi tworo no school no ye nenso enye ni nyina na ye bibia ewo honom na se akom no efiri mofra simfinsia be sesei bai meka ne se me makom ne hyase mfinsia be nsia konson konson okay sanse satam na me mahunu kasa satam be san wan se oko school na san wan na wo mango baako na yese afe na akwada otuzi simfutro mo se hwiwa didi asan ne anka nkakra wo furu kokoko yi na wusini etwa ato ho ene ade eti wubura akom no mu no akoma de abasi saa mri na se wo papa de wanfo ani kan enhu no me papa mi hu no me ne nyina atena afie baako ote ase otiasi ya onwu ye wanyini pa ai okay na me ka se komo edi ka di e be ya na mfi se wo se wa mehu papa mi behu no ono wo ye bagina bet wa ankom ono bosom no anka no ena me beto me nana me ma me ne me papa nyina tiase obi atiase ya obi anwu ye beto sesi a obi a wo ho omu nyina ya mpanyimfo enti me nana na no wo kom ni firi mu no na me be hye nanan ena osinsuo be na okom me yeta no komfo asuo tano ayeni ayi asuo tano ankasa nye asufufuru bia asuo tano ankasa komfo enim se tano komfo bia nso na fom saa enya bokọ saa se oka tano komfo a ena bokọ saa na ensuo no tan asuo tano na wokom no ewo ho no oba bete ho asem ni yese ho asem te se abakwasem kakra wadawroma meka ne se mebosom abakwasem kakra minim eye tano na abakwasem kakra minim ne se me be kom tano no eja ono oba akora atena ese se hu ni kurum nti me bebisa be hu se masuo ni tifiri bunumam be bi pote ya opie firi na me nku hu ne da na wo achi wade wo niema bebrebe a omfanye ne ho ema odamu surunkun wo asuo ni abosom nyinaa mu isan se tano ye bosom fufuo na afi nso owo niema bebrebe a ompe sebe tete no kura no first no na kura atano damu no na kanaman eni kuro nim ne yenyen aboa kanaman wo kuro mu enso ene ya toto ya mamere ne ye niema bebree ase ubisa panyini bi a wonimbo asuo tano ho asem a enti ofa sahwi baabi ani kuro bi ho ye fro tano so ukodu kuro mu ho a omudi o mamere no omo
eniyama so enti kurom obesi na me no kasa kraman ni kurom ho ni nyina ye tano niyama bi a no wo chiri ye mfa kraman ntwa se wote ase ni nyina ye dabo ye mfa dabo ntwa wo chira ponche ni nyina ye enam so ye busum fufuo ni nti wo niyama bu ha wontumi mfa de tuntum ntwam oba kura ye bra ontware asuo no enso ene amanfo ase o mama mrenti oba ye bra kura wotimi tena ka mu twa first tano se wo ye bra kura wontimi tena ka mu kura mfa ntwa isan se ohu ofin sebi ifin aba ho sa ne tie okay ubetimi amaye botaye ntia nkrama ne sa moa na abobɔ no na asuo ni empe me da ase me made hunum ne sebi me betena akonwa yi so de me meka ne se sebi ye nipa kura yete ase obi a wachi wade enipa bi a wachi wade besi nne na chiwade ni bi no nye ni nyina no na emom de minim ne se na chiwade ni bi no esan se de ye nipa bi mu wo a ukoye nuanum sirimfo afa sirimfo bi nwenwa ubisa ne side no nwenwa owewo a ebi obeyare obia wo na chiwade asantefo bi nwe kraman ubisa ne side no nwe kraman a obeka cho se bi enye ne fie akonwa bi a owe kraman a bibi besi enti obia wo na chiwade ese aduane a wa meto no ma meja so no yechi sa netie enti achiwade no sebe obia wo ne de e na achiwade enso ye ntoto na se te se de amamre ye ntoto na se ne pepepe nzaura no sahwenkuro ni bia sahwenkuro ni bia o tra dwuna se ba o betra kofi krom o betena bopan kwanta o ba betwa tano kese pa ya ne bridge ya toso kakraka edino bat se bia not honum nkuro ni bia nti na mbisa se sahwenkuro ni bia zaura no oni yete se asuo no apala ya mawakum nipa bibre nana enokre trudo na de meka ne se on se asuo no tano ankasa ya asuo bi a ompe bone ompe fin ompe nkekanwa enti se ukokuro bi a eho asuo no aseye ade edikan esese ye dikan blemu wo hina wote kurom ho esan se wo hini bi a wote kurom a asuo ne hye wonsa wote mase ewo mu se obeto se asuo ne da ho de enso ansa na obi betimi anya kwan kura ba nsuo nim no wo hene no una akasa kire nsuo na wotie ono konfo na mo kasa kire nsuo na wotie enti se obi betimi abeye galemse abese nsuo no a eye wo hene no na akosere nsuo no kopa achew ekoka bibi kire nsuo no gi sika hye ubotom ma kwan ma wo konfo nso di animu koyi musuo koyi ya amamre ansa na obi timi di afidi abese ma abese nsuo no na de meka ne se nzaawura hene sebe onye tibo nkoso enti wono ni kuro no ba bia wono ne tano ne nam ne de o makwan masa de ni nsi enti galamsefuo bi ye o ma adwen se wo mo so de koduo besi nsuo no so na menika emmo nzaawura hene unim ni din nzaawura hene minim ni din na meru afi ni din kakra wadaworo nana nzaawura hene nyankopon nye okese nana no nkoso nto nkwande one na no osu kwa otawia na esom nti obo omu nyina abaso a omu nyina na esom nsuo na mo bo nsuo ho ban sansa ahemfo ne bi tete nsuo no ho a ono ahwa amensuo asai ni nyina ka ho nene oman no ye bre nti se modie motimi akura mu mudie mu na mabɔ ho ban sɛdeɛ nana ɛkan ya nana no nyam kɛse na nyankopɔn so entom nkwannem na ɔmmoa mo na ɔma mo yokoduro honhom mamu lusu hope da mamu mabamu mu ema mo nkwaji bibi ma ɔmo mɛsɛ no enti toa so na sɛ eniamo ho sɛm na nkrofo edi ba nsuo no ɔmo yɛ eniamo ho sɛm esan sɛ ɔmo nipa kora a ɔmo kosi ni so ɔmo ne ko nsuo nim no na onye kuro nipa nyini enti ɔmo fa akwati kwan enti ɔmo a ɔmo ko nsuo nim na nente ya yenye nyaaye na omo ye nipa am se 16 17 o se 16 ena omo ko nsuo no so kodo a omo de nam nsuo no so no nyina emmemon omo nyina wuyi eme ye koya amamre ansa na ye me gina ho nipa 15 ye yi wo ma na omo nyina wuo tano yes efane ya hoho tano kuro ya obi otinza awura ti dwina seti kofi krom nam sa akwan no so bi anim emre kakra ni be asem we be me fa ne be 15 years ago ni bufuyi u twata no na ura nza awura kronim no eye bepo kakra na odi awura kronim oyiriya foro bepo na ba kronim ni bufuyi
to bi so obi a wo yesa hwini bi a wo tenza awura bi a wo be ka kiro sa time no no mo de kodo na etwa so na enye obi a na timi twa kodro na nko mu de twa ade akoye den garamse yes fo ye mu ko wuyi o ko hwema ho yes omo hwehwe ba bi asika wo yes omo hwehwe ba bi asika wo enti niema bebre ne nsamfu bebre no omo di ya empo na China fo ni bi kan ho so sa abre na China fo no momo ansi nsuo nim na so omo so wani yes China fo no momo ansi tia bibifo na omo ye ani amo ho sam si nsuo nim ne de insiran kan agya mo obi ampie oh odi insiran me yes esan sempanfo se bosom kra wo den a ena odi aboade so what you say bosom a wo den no ono ne di aboade na anya den di abo be de anya aboade yes onye den a unya aboade ani adwuma kra unya bi nye entita no wanya bosom bi a sebi obitimi meka ne se obitimi de ne sika dwa na nka sa amani ese sa ade beto Ghana ha central for media no ne ade no na nya ade a eye bostrim ka enya atro bi eye ade esi ya wankasa eye ade esi ya me amede mani hu ye na ena meka ne se sebe enye ta no nso konkura na sa nyema ni si ye wonsuonsuo bebreba ye hemfonum bi ene timamufuo mu bi asensuo na enye nsuo ni pe a ekum nipa da esanse de miminim kra wa abakosem mu no ene nam sa metie so hu ti de miminim wa suo hu no sabi ensuo bi akiri hoho enipa nim sa de no ama nipa ewu ensuo bi akiri hoho de enti na ensuo bi akiri hoho wa wo ba foforo no onim adwen wo tirim yenim de wo ho a wo de ba ensuo nti ensuo bi akiri hoho wonso wunim ne ho asem enti epokura da ho no wo ye hoho na wudi nchim odo beko nokre nkan ne wo mo twetwa nsuo mpoa no wadama mamimisa we eni de ni abrase mu tano na eda wo ho no eso ana eye tano na ye nim no wi ase no a onne nam me ho no enye nsu ketoa osopa edru ba bia se ne mu akoye ketoa kakra edru ba bi nso ana ye kese sa we de woso pa me tano na de woso pa tano kakra kapa no aye nyina ye nim dabi eno ye kan se tano nkura batani bi kakra bi ne de atene ne nam ho ni bia na ese mehu na maye ye de yame ase se enye kakra bi de ta ho ni bia afei mami nwura wo ankasa mu na ye hunu ye se ye di nkoma efri baabia ofri hyase e de ba ya wa me hu se school de JHS na wo koye na ade a na ayi mami misa we na nkora na ye se unuanom no menua me no omo free yafunu ma me baako papa baako ye dumienu paintafu mu a okay wo ya ata na me menya ata me na metoso nsia ti unye nyankoma gutu akosen ana se tu aboba ana no de wo nkai ko me so me nkai o ye wo ata no tawia nyankoma go tu akosen tu aboba ana pamcho maka ye de no kra de entafo ne twato kurukuru anso ho enti memi se no hwemu a memi de ne nsia si mu amohwe na amunim na amumfa na tadi ma me so men kai ma ka akosi bu okukuwa men ka de aka enti okay ene na se beye kakra nso ho wadawro ma se de ya na amanfo hu ni se obi akomo ye baifo no nye se de ye o enye bo nya community kra na mi bisa de free entafo lineage no won se wo free entafo mu ene ade entafo di kan entafo di akiri enti beye no wo bia na mi nua meka ne se menye se mi wo beye ase chefie bia mensa wo efie bia mensa wo jo mensam na wo mu fie ne wo de no meka ne sa jo wo kakra se wani ase oh me ye adwuma me ye de wo beye kakra uni ani kura wuntimi enti wo beye kakra enti me nye beye wow okay enti no wawura akom no mu na unuan mo aka no ebinum eye sa adwuma no bia na wo nko na nipa be se du no meka ne se unse enipa kura no se moye meka ne se oha na mo ho a nyame timi yi mu ba ko so wo meye na adwuma na sa nipa no nso so ebeye na adwuma a eno nkire se mo maka no nyame ni mu wo onim obi a enti bosom no onim obi o abusua nim bia oti ase na me kura me wo ho kura me wo menuanum bia wo mo nso so abosom ne nye baako o mo dooso ibi nso kura akeka wo mo a wo nso gu ntete so a wo mo ba kakra enti adwuma ne de eso na emu me na meka ne se me papa mamu no me na me hya ase
me na bosom ne kan me kane o papa memu na moye base du na na say ye dumi o paintafo mu adumi no nu eye wo papa side na maame nso moye say me maame ne me papa obi anwo nche o mo na etra say nyi hwe nyame animu o pa ntem adumi o mo mienu na da so te no isra nka maame ne papa ye mi munsira dia metapo mi akosu apoma ba bi obi a me chia akosu apoma na eja kuta no eja tono ne akosu apoma nyankopɔ nhyira mo na ɔma mo nche se ne be ya mo breso aba mbetimi adi bi ansa na makosa se nkware adu ye pentem adumi nu de oje badudwan obeje na oso oje pa nti waje a wodije ko atopabu adumi nu no ena fom sa wuwura akom no mu no mamiri kemisa wankasa na wani aje ho bro ni be kasa are you proud of yourself say o come me daasi bebiri me be kom yei ana me fa ne se me wura akom mu besi se me nyini duru se mpampinsu yi maniji bebiri ni senti ni se me hwese de me be kom ye se de niam sitie sanka nyame kura afre me se me meye nadwuma enka ye betenke bi anka ne nka medi yawo sanka me jaya kom to ko ye nyame adwuma anka medi yawo papa ni senti ni se me be kom ye na mama hunu papa ahunu bone esan se untimi ntina bosom ho mfa bone nkatakata oni eni bosom achi obekun wudi kristo achi nso a yesi nyame fa no bo a wonto ne ntem enti sofo fa wonu ayere wudi bosom achi nso so a wonu a owu kura mfie oha kura untimi mfa ne yere eye achi wade untimi ntwitwa wonu ya na ntini medi bosom achi ade a eni ho no untimi betena bosom ho nkase ho na onkom na onye konfukan se oye konfukan a bosom no so ba mu ahu se de wo ye no ompe isan se nkunkunti na nimdu ase nkruma afele okay na say we na tembu no eye basasrede tempa na odeko na yesu de na se nyankopon de eche ti nkrofo afa eno sa akwanya bro ni be kasa advantage ena omu di nsim eno ma boni adoso ewo wiase nyame beye yenya amanenka yemfa ma nyame ama boni adoso nti we won twetwe mpena rofrofo dabi onfa nkrofo yere dabi minye bi da obi amaji eduru wo ho ma onwa no fa ansa nwura ne baby me maso ye ho kura ne ye nware nipa oba bosom ne be hye bosom hye aduro kura ma wa ye kire wa dwaaye ana ba bia ye dware aduro ye wo ba bia ye dware aduro a ya ye dwaaye kama nye se wu gina abonten na adware aduro no enti ho na abekọ no akodware waduro enye se waba na bosom ahye aduro ama na me konfo na me be chi wadwaro na me makura ma dware wo mo mprese sa niema ne ye achi wade e bom man ti usuro se obeye misuro kansa wo ya obosom no be bo obechime ade na yese me kodware obi yire kura no mbra ma ho kwan me bosom ma ho kwan se obi yire kura sese me hunu sebe na ham anase me hunu sebe ne nufu mpo eye achi wade esanse nipa no wate sika akoye oba no ho ade wote ase me bosom na ware me enti me se me yire kura me ne te no ono ne bosom no otwe kura yes esanse me ye bosom yire enti nye ne ma bia na me ye enye ba bia o meto me ba bi se mete ba bi num nsa basabasa o meto me se me ne nam ba bi basabasa enye ba bia na me pie ko adwuma no mra ne nhyehyeye wo ho nti obi ba akwasi tano ede adwuma na akwasi tano ye ede niema na wo ye pa wo wakwa wada woro ma me da se obi ba tano ho na obi ba akwasi tano fia ade a me maso ye michiri a menye wo ho eye kwase yabuo azan yenye bi wo ho esan se me boso ma mahunu se fasika baji sika ye bone eye krono enye no kore minyi loto fi se me kombesi ne minyi loto da minyi sika ma wo bi da we na nkama ma se ye bewia ma petuhwe obi akotwa wada woro ma me de ma wa me ama dwene na me de ama emo esan se me a me kotwa kora mini enti minyi bi da eye ade a me fi o ye chiri nemom se o ba fa hye otirimu se yade na wo yade a wo be pa yaresa esan se yede hahama ani nubuna na ye adwuma obo ade niema na obo ye ne no na agya to aso fa hye otirimu se wo be pa yaresa wo be pa adwuma moa wo be pa adwuma nkoso ade ba konso amaso ye me ye ne kese pa ye nchiato se obi abu obi kwasea obi age obi sika obi du obi atukwan waware wo ba bi wabɔ no ho ka fe duru ba bi wo se nye wo class no no
fa ne bra ne ye nhwe ba bi ono apɛ ne yemfa ne nyina any kind of kwaseabuo bia bra kwaseabuo bia ye kwaseabuo osom eye ho me ye ho adwuma ama wo de aseda abra agya nipa minkum nipa timi de abaso obi abum kwasea kunuma me awo wadawroma obi abu kwasea ye hwe ba bi asɛm ne hya ase efiriye kwaseabuo ne bi eguma hodo eno kora no nyese ye fiti ya ne ye ku nipa ena ye nkum nipa sɛ ya twen sekan ya twen kranta aku nipa enipa sebe nyankopɔ ɔbɔ ade kora ɔbɔ ne soro bɔ na asase no okum nipa bɔne bekum bɔnefo enti ade na waye no bosom ne de ho akatua be ma so obi fa obi ade obi bɔ obi koro no ye bɔ ne dua wo enti nipa kum enye sɛ ye twen sekan yakum obi beto bɔne a wadi no ɛdo bɛkɔ san sɛ papa amfa wa ankɔ a bɔne do bɛkɔ enti ɛsɛ sɛ wo ye papa na da edu anim ɛsɛ yare bia sɛ obi nipa no kora abɔdam a ya bɔ ne kyenya momfa ne mra omo so ne mekuntan ya abɔdam fo me se fa ne bra wa wade na enye minim ohawo ɛda wo so wo ye bema obema ye wukodwo to eno kora de mɛkyerɛ aduro firi ya ma obi aye o de beta ye be wi anu akyerɛ wo ye ho adwuma oh papa de ɛda fo mu ɛyɛ sɛ bi etimi pagya kakro we de empagya kora npusu no emema wo problem wo mo mema ye ho pa esan sɛ mema ye how drosso hwade bi sɛ o sɛbe o hyɛdem ana sɛ wo ne oba kora wo ho na nkwala agumuso na sika ni fie a wo de bedidi a sɛ wo ye bema na wo ho kyere wo pa na sika ni fie ade bedidi ade e be kye na wo bema timi sɔre ma na wo yere da wo nimu nyansa wo yare obi won so mfa ho sa wo bɔ ne kyɛn mu kora o sɛbe wo bɛfa na me kase wo no wo yare saa nipa saa no no uja wo ba kora wo bɛfa no esan sɛ mema problem so mema no enti ye wo ye papa no bebre ba omu free omu 50s yi kon ebi kura de start free 40s na omu mema ayemre adwendwene ebi nso de ye asikyire yare ye kum mema obema badwudwu sesi ha asikyire yare ye pressure e de beba enti no wo asikyire yare a bra na ye ntu ase enya aborofo duro ye wo yade bi ho a amakwa sunsumu ta akyire ete se dam ye wadam bi ho a obi timi konum wi na ededam abre no obi timi dwendwene yes be ma timi gya wo ba bi na afa ni tirim woti ase be ma timi gya wo ba bi na afa ni tirim sa na oba nso timi gya be ma bi na afa ni tirim sa dam no enye dam bia ye de aduro kan na sese ekọ ye wadam bi nso ho a eno ya hyeda akoto atua kate se de yakoto twere e wo sunsum yakoto ne yatua ka ne ye de abrew enti saa yade no oba na se bosom na anhu ade koro kwan ya yade no fa so e ba ye ne sabe ye dene enti mema so ye ansa na meye bibia gisi ye abisa enipa bia nso wote ho a ye abisa ne hunu de ekoso wo wachi ye de hunu ne hunu de ekoso wo wanim wanya abisa wo hunu de ekoso wo wiase wote ho a ye abisa ena ya na enye ye nuanom a akonfo ni bi na aya amene obi kura e babosom ho ana ne yem hyehye because ye de bibi adane sika asa adwuma no azana dos mo obi kofre obi kura no odwene ho sika me maso ye se wo se o ba me ho na o be ya bisa ye kire wo de o ba be ye ofon so se o ba pe onkuko mienu ne to wo hye na apo mienu bra o ba wo metu 1000 kura an no kura na me ka kire no eno na wo ba ebi a wo be ba na asuo ni tiri so ana se ada yenka asuo no wo beduru a ensan ne ye de frɛ bosom no ne atwa akokɔ no e de asere ama na ba wate de meche onase na afa enso so wa beduru awie no bosom ne kira de kropoti a ekoso a no wa kire wo se momfa we nka no ana momfa de we nka no na ade na se ntu enye se fasika se ibra na minim wo yade me da nya no aduru ama wo yare wa ko hospital doctor ne emfiri wa de no hu ye obaji 2000 no wote ase ntu wote ho a ye bisa ne hunu se a wo yade ye da so ye ba akwa ohawa wo namu ye ba akwa court wasem a wanya entwa dai me sabe ye won krofo omutu omunan bai ho konfo bi oso ye papa bi abeka sa anokra no obi hyeda ba be pa asem ma obi an obi no obi prade ho mo mani nya asem mo mani nya sei omo hyeda ba nte bia me ne menua bi adidie asem ye kase mitimi di akunye ye ne ye pe aheni no na ebi afa eche se wo mo ma mimi mo nya asem yetimi kura bubugu ho
yetimi to yade de ma wo yetimi fa kwa bebre so ntimi se obi a wo sa haw ni bia wontu anamomra okay nana ade we hia me because ade a ekoso ewo omam mprempren sesi a enye mpanyimfo kra bu abemu a aduonu num du nwotwe aduasa duanan sebe ni be me ayekan enye adwuma eti we na me ka no ade ye serious pa ekoso a ebenum fefefe nuro bi ene ma bi di hyehyia na ene no saduro ni bi ni wokura na ntumi ene duro no kura ba still high enti amamema ni bi ewo problem pa enkoyi kura obu onso a edafom kura enye adwuma kura enye yade oni asiche yade oni pressure bia but ade na enye adwuma ni nyina no saade no ode ba obetimi ahwe aboa ye ho adwuma de amamema no papa unse be ma wuo nyame amfa amo yade a me maso ye mintimi senti na me se ye ho ye mpa azan wo me menya azan wo maso ye wo frɛ me na mintimi a me odi obi a nani afira na oba ye se ye nifira ne ye de wo no a mintimi nye obi a wabubuo ye de wo no a mintimi nye bet ade a obefa na asase isu de se be ma na asase isu a na obefa ne se nye se ye wo ofa no se wabubu papa no se honam adwojo tu amerika bra entena se newu ese wo de ne se de wo de a menye ufiri mema ye mu ba na be ma ne nya adwuma dada mfamfa ho bibia ye adwuma all of a sudden du ba bi no won se astopo enya adwuma ye wo hawo bi enti an de wo de ba obetia ye be ye ne tentem kura ye be what my misa we ansa me free on makofoforo so ebinum so pe na kase eno so ye ana wada woroma se ene ye nua ma bi kura so omo koye omo to akese aduro wo ho ye waduru a ye wo akwala akora na sa akwala na etese praye a sebe akwala ketekete no ye waduru a ye de bobɔ no wudware na ye de bobɔ no no wa ye kese kama sei burom mo na akora na ye sei burom enti saa na be man so so ho aduru ho saa wanyina wie no oh papa eti sei eniama bebre ama nkrofo a wade agu se be man ni ti sei bra aduru ni ye de freshire aduru ma be ma ne yekese ne ye de freshire wo de osori anopa ye be kire o se de obesi a de be ye ho anwumre wo de be ho ne no o ya ye ne oba anhia kopem bra ye de be mo wa wo be ye saa de ni be wie e na be ma no nso ade bi a se yekese bebrebe nipa kora wo so bebrebe oni ahoden ade bi a yekese bebrebe nso ahoden nim enti o yekese no na enuro nso so wo ho a wo nom na be ma ni mu ene esori gina so ebetimi apagya bucket nsu a o bucket ade ko dware aha na me ye kan won kan wo ho asem eno nso e wada woroma me kasa no kura ahyase ne be ma obi ahunu ba bia me firi nti awo de nyame ene agyamada woroma ebi ana se nyame a mo ubonyini nko ade ebi ana problem ne wo ho ya asase so how de a wo de ba ye be sere soro asara asase ama asuo mu nso so akire aduro ti wayo ama obi awo pen bebrebe kwa metia mi nim be bia menya me papa mfie ni bi de na abadin metia mi ni abadin kura me abadin be 12 me ntwa ontru kuma se breman ha ya me abadin mi nu ho obi na de wo mu free haba me ho breman fo amohwe enye no kura mo amonim no baako wo da bia me no wo mu kasa baako yaro baako nso ye yawo omu nyina ya driver fo omu no omu yire mu nyina omu ma nyina from na nakosi wow anye mojetwa bia anye dwantwa bia hamanu no na ade ma wo dwantwa no ade ya na e wo dwantwa ho ne se ye wo ade bi wo ho a bi abosom ni be kire musuo no na e bi adwan ka ho okay eno ne nye se e bi a problem no a wo de nam no na bet e bi a se ade no bosom no so anye ne saa e bi a enye ne mum se ni papa mojade ye mfa nye bia ye ebi nsi da ebi nsi da be ya ade we na abekofie na se yesi ana ebi nsi ya so ye da wasadam ni bi nso da no kwasem e wo ase o mi no ka se ye wie obi se ni nua bi ne maame bi wode ne ba twa kwantintine frasante mantem Ghana fa na nyina de na ba obi kura ho kura edin so wo mo de ne bewura ka mu de na ba enti abusua ne di kan tu anamo ba ebe ye ho ne ma bagye aduru koka no ibi wo kura ye de fra aduane e de mani di no wa ye calm ansa no mo de naba efiri ne widie mu obeye kekakeka okay nti ye waduro ho mo de ma no obeye calm ene enase wotena ha so woda obetimi adasa ase mesisi nsam no so asisi so asabe yakusabe yakoto nyansapo kasamfonyi no enye
sabiu kasafonyini bia keke ye wo binom a ye ne omodi nkomo a ne yete ye ntie ye ni nipa ne ni nkomo bi because ye ma wo no nkontompo ne na ada no emfa mese sabia kroto enti ye mpese obia enti etoda me na me forso me boss say enya ye hwe ye ni nipa ne ni nkomo na ye hwe enti oye na ayo say konfo ne sa ne ma no opese bi beba so enti na nsama me ni wudi nkomo nyina no me sisi so me mpese ye be kwa wi achi no na fiba nanso se de wusi kasa no ama me medi ka nya mu gidie pa e wo hanom sa na tie san se me be kasa no me di kan nsem bi me wo niema a menye wa asoye ho nti embefre me se o be pesika me kasa ohwe akonfo ni bebira wo manyenya wo mo bebira o nyina nam kwati kwan so ene toro kwan so sabi obi tise me se me yesika sisi a wodi mirika ne beba me sa niema ne menye so what the mecho na say dia ye akom no aye kom ne ye kom akom kan enti ye se wo haw na eda wo so no yade na eda wo so na fabra na nhira nka nyame ne aboso no wani mu ngu ase untu anam ohunu wanam wa betu benya so mfa so ebe ma ne de no so wa yu bi dia ma aye kama oh be se mema dia meka no yenu mema dia ya ye di nkomo me onkofo ebire kura obi o a wetimi frɛ me metimi kura ye bi de maka na ye de akoma no obi o a bebrebe abroche nso watimi ye nuru ni bi de kwa na ye wo obi wo hɔ a abrochefo nde anet ye ne sɛ obi kura wo hɔ a otimi soma wonua obi te wo nka sa otimi soma wonua ma ne ba beje no wo de kɔ sɛ wote ase nti aduro ne de ni nyinaa ne mpa sɛbe yes mpanfo se adidi kwan enwa adidi kwan enwa aboa pete nso kan o se adidi kwan enwa enti se wo problem ne nko ade a ade ehia wo de a unyi akɔhoma me emfa nya adu emfa ma ayefo nana kwasita no na yegusu anidi nkomo na ayede enche yesi foba na ya sorry na yakɔ yanim ewo hɔ no mo nana wadaroma ade be pa na obewura na se metimi aka akom no wakom bro 20 years makom bro 20 years cause utu ese me ma umfi a me ma obese aduasa nson enu ikura na kakakra no wadu aduasa nson no ene wakom bese aduonu ache kura ebro sa abebro aduonu ene ade a nti sa mfie bebra wo de akowi ade pa na wo se meye nenso wedi e ba ya na me free se na ebi enyi enso ye ma wankasa ho ye ho nwanwa me da ase eno ye meka ne se die dikan enye niema baako die dikan ya awo isan se me kura na menye me hu ni se ontu obi ba boso me hu antu obi timi awoda ma anye me hu ani enso ehya ase no etoto aso saa isan se ema me be hu se bosom no wo hu tumi se de me obo a ya me papa enne ni din aka abusuani mu no enti me hu se bosom no wo hu tumi bio na me hu se obi abodam se ya na me bisa me hu se ntu enti ebekɔ eno kura sempa na mbisa mu se ntu enti ebekɔ se na duro hɔ se na duro hɔ yen haha ma eno ana abrofo no befa na omo de niema akosum na omo de abre yen ti se broni timi bodam ni pa niema ne dade a ade na aduro ntimi ma bodam ni emmafo kosi ase na sebi sun ajam nso taachire a sunsum nso wɔ hɔ no ade ne yekɔtɔ ya aduro ne ku ani so no na abosom no nso yesunsum mu de na se edam ene awo no eye nwanwa eye me nwanwa papa na se fa se kwase abuo mu ne stroke ne saa yade nketenkete ne de o ajamada woromanti enubuna no nso so wɔ hɔ ne de sebe yete kwayim enti nuo no nso wɔ hɔ okay nana wadaroma ye bewie ni akɔ na de dikafa wo number ne to dwama me ansa na me mpe number ena me twɛn na wa ha me de kɔma no na enya afi na ekosi tia me bi so na me saa ne ma ye nya no wo ye nso ye kya ni so ena to da ye azan no dɔɔso no ai de tie ne sɛ me sɛ obi so wɔ frɛ me obetimi kura afrɛ me video call WhatsApp no wahu sɛ me ano ne me kasa because me fo am de adwuma na ye ba akopɛ obi nso mfa me yusu number mienu na emum fo am de ye adwuma no eye ba akopɛ nti wo frɛ me number ni mienu nyina me am so na si direct ni nyina wo pa betimi afre video call no wahunu se nipa so masi we ampa me obi mfa me call
me makola akora no se metena bosom kora ba na me ye adwuma na fon no kora ebele a obi mfa enti se ebi a wo frɛ na ada moment no mantimi amfa ebi kora me kasa na matena se me hu wo call na so me frɛ back isan se nipa ho adwuma ne ye ti me number ne ye mienu ba ko ye 0256 91 8212 0256 91 8212 and ba ko nso ye 0591 79 4226 0591 79 4226 ni mienu nyina ye mtien number tem bia obefiri bia so ubenya me na se me kan ye si fom a no na mami misa we ansa na me de mba mpesim bisa na ye sori na ye de asori je nyina ye nim ye sha ase nda bi ye sha ase di free ye ebedu ba bi kura na tanobo afu a nipa pese ebe ye nsuo ne dom no ono ankasa apɛ ba bi amom akoda saa mede o ma dan fero ne ndom o mo de se chemu yiyi o mo okay o mo kodi ase kakra nana ukom nsuo ti beti akasa we nsuo se o hwe ne ekoso o Ghana ha sese enne ne di ye nsuo a na no no obi ka me nua bi ka o kasa mfonyi bi so se ni nyina ka ho na ama Ghana ebre sanse ahonhom anyankopon di dua nsuo no mu no ya masa ahonhom ni nyina afiri nsuo no mu emo omko saasem no se wote so obi kan sa eye nokura ampa menua eye nokura turodo na de amasa anema ni nyina akoso no de dikan me de behye Ghana asofo ene Ghana ahemfo omo Bible na ekuta omo nankasa omo kan Bible na mfinfin ho baabi na Bible na aka kire omo se nyankopon no wo se wode ni sunsun nyina butu nsuo ani na kire se nsuo bia na hokwa nsuo ye sunsun ena nipa a ummu nsuo umfa nsuo nya hwe no tena wi ase ne yenhwe udidi nsuo dware nsuo no mu nsuo se wote ase enti nsuo ya ade bi esesenka ya santimama ne ya bibimam kansase ye toto nase ena saa niema na ma ene abufuhyewa ba ma owuo no nso adoso esanse yemfa ni du enidie ma yensuo ene ya sese yensuo basa nsuo akese a na eboa wo man no tete no boni bi kura ba kurom a ne yeyi musuo de mansuo se wote ase yeyi musuo yekobo nsuo na ma ne yesei na eba wu ye ho amamra ema biem na twa se wote ase enti saa niema ni nyina wo mato agu no ama ene boni ekoso enipa wuo basa na sabe mu di boni hye nsuo se nsuo kum nsuo ma na mo betena asase iso nti wi ase kukuru nejaya keka bejaye na se oni nipa e ka se eno kan wo bi no men ye bre no cause nsuo akese ta no pra ankobra ene wo mom ka kan wa akese a atwetwe o man hu ahia nyina ye de gadam se ase no de ye benom wa ya adwuma ene ye nuane a ye duane ade mercury nom ne ade wuwu a doctor for se ni nyina akora kan wona cancer ene esa kokram yade no edoso eye kidney ene ade problem abai edoso no ufiri se eye no kureturodo amfom so obi ani ho enti eden na wo beka de ache nananom a wo mu ewo nkuro na wo mu de kuro na no wo mu akomfo ene akomfo so a wo mu tin nsuo ni ebi ho a ye bobobodi medase bebre sebe kakra meka kire ye mpanyimfo ye hemfo ene se mpanyimfo se sebe enkwan eyeda esebinom ena wote wohene mu wote oye ohene so na wote krom na obenya animunyam a de edikan pa ye wunsuo a wo behwe ne yie no wabo ho ban esan se utu kwan kɔ abrochire nkuro so a wo mo kɔ ba beka sebe wonam baabi ne ho ofa a ensuo dikan ema hu se kuro yi muti ade abroni ni hu abrokra ni eni nsuo enti yes enti wo ye ohene na wo pese sebe kuro na utimu ebu man wo man na wubu ni dimu a na wo pese kuro ndi obeye bia koso owuo basabasa tutu etutwa wo kuro nim ensemo ensese ne kuro ye kuro bi wo a kuro ni ko ti ada bia aka ahwe ase wo ho manipa wu esi metibi ebi ba manim ma meti ye kuro bi wo a kuro ni ko ti ada bia aka ahwe ase manipa wu abisa se die ntra ebi a mekasa nsuo a eda kuro no kotia no eniema ekoso wo nsuo ni mu no wayi nipa asutire a muntie enti wo hene no so wasom onwe woda enda wote akonwa so na wo mfe
Sabi nka akonwa kura wote so no nkura nka akonwa ne ye bosom a bibi be se nka akonwa ne si ano enso enam bone awudi nti unkonwa nyina yiwama unkonwa nyina yiwama ama bone ba ye twe ho na abeforo enti obi ani ni nsuo ni no ni kuro ni ne wiase sabi udi ukuro ni a wa na atim ukuro no nso ye tan a wa na atim unni ukuro unye ukuro basa enkosesa ne nkofo obi kuro nye ukuro da wantena okura na utu kwetena ba bi awuwe ho ne beba abesi o ti kuro te sere de osesa na enye ye kuro bia osesa no a enye ye enti obi anhwe ne kuro ye na na mabunu no nso obi anhwe ne ho ye asombra kye ne dɔɔso akyinyegie no nso dɔɔso yankan hu se bibi wo ho isan se mo asofo ne mo asore dem na mugugu na mo asofo no kura nim se bibi wo ho enti na o mo si free po platform no so ano ma san ba aduro so ebebo mo ho ban ai se wo kakra wo hwe wo mo bebrebe kwa aha enti wuti asore dem ho na o bebrebe kwa wiase afa na de na asofo no ba bi o mo nanti wo ko fa asema ka me ko na ade asema ba enti ya na wo mo twa mo ba gi aduro sa na mo sa ba gina pulpit so monten so ne ade ni wo mo sa atwa madapa no ya wo te wa ya na wo fa ne sei me momu de na mo hwe mo fa kire sa ba eno na me be kan wa se me momu de se me te se sofo obi kaseti abosom ya na ye mesere esan so ono anopa no kra wo be wura aso dem ho no wa fra kan de wo be ye nyina asendi sika beto ni dwan ye bo ho seti nie aha wa mabosom na te ase se ye adwuma wadaworo manti mano pa bofo wadaworo ma mo mfa nkyeme entu wo mo no mo keka sa wo no wo fa ne se nano na apa odi ka kra pa che wansa no abeyo ese wo mo ni da ho mo ni ebinum wo mo ni omo ye enti se wo te asore dem na wo sofo ka che se hwi ni ho a eye trap wo sete o sumu fidie no otomu a wayiwu enye wo mo nyina nso de meboa o dabi eno de sabi se nye nipa nyina na ekom sa na enye sabi asofo nyina na enye papa ye wa asofo papa wo mo hu o mo ye hu bebrebe kwa ene o mo nya papa nso mu o ma na mo twe o mo o mo de ne kasa kora ma hu ba bi ofiri ba ejina na ye ko na o ka sa obeja ye duro ba ko bi nti fa no fa wie ne afi ye ntu apo me de aduro na eja me nuanom mema sabi o mo yire mo e de o mo sika ye nuane ma mema foforo di no mo adaworo ma unse first ne odua bi a ne ye frɛ no fotene no fotene ana ye wa haban bi ho wo nsuo hu jama ne ye na no jama de kan ne edigu banche so wo fufu no ai o jama na jama no kura de me kire ne simple way se obi onim jama ne bia e bia wa me ka se wa ye mre wo mpam ono wanya agya wo kanchema bi a ne ni behia se wunimu nsanom a wunimu nsanom nso a wote awe ne saa na hahan ne nko mu na ye mre no wote na hahan ne be nso na ode nkyina hohoro so ne edu saa de a wo bewe na agya ode nkyina hohoro so na ode aso wanum wawe aminimu nsuo no wi a wunimu nsanom a na agya watwa kakra agu so na ade akofi si match no eno no wiwi a be 5 minutes be ma ne gina so a itimi pagya wo roba ena obi a ne be ma no so ahoɔden nim de ne be ma na ukodwoto ne de ɔmfrɛ me de ukodwoto no ɔmfrɛ me na adwo no ɔmu nyina sɛ agya ne owuo kwan so ano nam no owuo kwan so ano nam di nkura hye nim enti sa nkofo ni nyina mfrɛ na emom obi a wa opese be ma ne ye kese ebi a mekasa nim ba bi a no fotene si pe no fotene ne pe nkuto ne pe jama no na na ye kese adon de nkyɛ ne kwa enche ne kwa obi opeso ye bia won fro en de menche ne kwa wa kire ba ko no mo ye na enti eno no se woni mu nsanom nso woni mu nsanom a we ne saa ne bonsu onwunugu so mini nsu obetimi amena haba no kwa amena de wa we no enye bone jama ne enkum asa medika ka se ne de wo fufu mene wo mene a no wa bonsu onwunugu so kama ala kwasi papa ana no munda wase da se pa se ma kwa me no di enkomo abusia nana kwasi tano na yele ne ebo nkomo no okom asuo tano re tano ni bia na okom a wache ne nchi baabie wo hwe na afo ani so a ne telephone number no na odi tudwa no abomoden na wafa na aha enyansapo kasamfoni so yesane ne badwembam na yede amamo aha na mosomfo abusia pani owusu aduomi nkomotwetwe ni nyina yede musi medika hye mbo se ye mo nkomo kwa ebo nkomo efa adesua efa niema ede boy kotodwum ede bo ye bra mom nyina mo ene hwa wogye ya hene na America sa
sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi Nro ni ya aben ntime nya ni mu ampata na wo yade ya